so na TikTok no so eye Cedar Worship Center. Ebi asabre o adwumam. Ebi asambre so oteka ma okọ adwuma. Ebi so asambre oda mu oda ompa so eye sompa first service adoba no abo. Ade chin ye ebusua bi tinisio ebusua bi bobra. Efri se breach bi abowo wo se bofo bi etu. Ade chin ye so ebusua bi bobra se yempeka yemrahye no yemfa no ko hospital. Ebusua bi so se nipa bonefo abeto ahye wo so anajo no. Also ade chi ye wo fa phone no onti etika bone bia. Ekse okoda ye no obombofo bi ehwe wo so. Ohwe o ma no so, ohwe wo djuma no so. So for Philip say nyame hwe wo so de ya eya obeje so aka ameba. Amen. Nyankopon nyoma bebe no yema yeyo. Psalm 91 verse 11 or so wa share na bofo ama. Say on share wo so na ono amasem. Timre bia o se ade chi na ho amasem de na je se onyame na hye abofo no. Enti ene ye beka David nyom no. David nyom Psalm 135 no. Meka David ana meka Jesse bano eye ohene David. Enti di okani nyina so na Awurade ase anopai. Munyi Awurade aye. Ose munyi Awurade aye. Munyi Awurade din aye. Munyi Awurade din aye. Awurade nkoa. Awurade nkoa. Munyi na ye. Munyi na ye. Mo amugina Awurade fie. Mo amugina Awurade fie. Ye Nyankopon fie adi ho. Ye Nyankopon fie adi ho. Munyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Na Awurade ye. Na Awurade ye. Monto dwoma ni din. Monto dwoma Awurade din. Na eyede. Na eyede. Amen. Adom nyame dada na o. Abraham, Isaac ni Jacob Nyankopon ono ena anopai osi yenyi na ye. Ono no osi yenkamfo no din na yentonyom ema. David said me kodai na me die ade chen ye no na Awurade nsa na kura me. Enye wo ma no okuro no oyire no wadwuma yefo no wadofo no onyame nsa no aso won so. Onyane awufo enti baby o hwe na wo te ye kafiri bia me pese o ma wone so o se atiasefo no Awurade aye ma wone so let God hear your voice.
Daniel chapter 9 verse 4. Ose bone nkwa na yetiti ye ni Nyankopon tem. Confession time. Ose adwene mu susuye mu ni doye mu no. Ye de afom ono Awurade. Ose se ye pai mu ka ye fom so a oye nokwafo de trenini se ode ye fom so nyina ebeche ye. Yanka Daniel chapter 9 verse 4 no. Na me bo Awurade me Nyankopon paye. Na me bo Awurade me Nyankopon paye. Na me paye mu me kan se. Na me paye mu me kan se. Oh Awurade. Oh Awurade. Nyankopon kese a ne ho ye hu a. Nyankopon kese a ne ho ye hu. Okra pam ne adoye. Okra pam ne adoye. Ema wona wodo no. Ema wona wodo no. Na wodi ne mla so. Odi ne mla so. Ya ye bone. Ya ye bone. Afom adi abonefo sem. Afom adi abonefo sem. Ati atwea. Etwea. Ya firi mla nsem. Ya firi mla sem. Ene watemudie ho. Ene watemudie. Na chese twea tie no.
enye ye person ko eti osofo a wutie me osofo mba no etu atua no efretete o atua tie ne ma ye na gya no ko ye okonkwa sumo e wo Babilonia ye gira wo bompa ye o mana tu atua wate atua sua no ye nuoma ensem fata asoso gira Awurade nim sira won fache ma abusua no sira bo no fache ma oman no ka sa Awurade ene yeso ye wo wanim so bi ayaye so bi ayaye sa abusua ankurankure asafo oman ai ma wanim onyam no boye so what was say onyina ye bone na wanim onyam na aboy Yesu moje hwegu Calvary no mohuri ye mana to o Yesu dema bi o wano na bompa asafarade abramofo ya bompa na bompa asafarade wa mo mo sabe Jesus. O sisa ye kuma mo ye fa o si ye di nam ye no pronko adoma henwanenem some perfect service edobra yetie efutusem edobra se yetie nyame asem na ejira so de bompa na no person professors ye bad ye ka kire oni nyina se jai wo ha oni nyina mu ma Awurade na Awurade beye jai wa mane ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye o ha on the same wa mane ne say oh Jesus obi ha oni nyina ne say yade edi ni nya my God yade di ni manya yes ni pedua no hu na man yes onyare so ontia kwasem o sorry ni dua so fon wa no wo fon eno na yese ya jai ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye Job ya de no na echen wo de no oh yes so Job se onim se ni demon fortia o jai ya de no ma Awurade na Awurade eye obi so tie ye obi se madwuma no afa no me mano essay me mano waresem me mano juma na Awurade beye ene obi hwe ye obi tie ye o se me ye fonde no ma won sem my God ebi so se suje die no se de me bo akokora ebi se me bo abrewo
ene ebin sewunum edano awoka ene how ne say dear na ye den oh awira wo sem ne say o onipa bi hwe yen otie yen osofo wa bra nsa na onye kunu wa bra nsa na onya yere so onye wie ye no awo sem no so ayeten nyame a oma wonya yere oma wonya kunu sa nyankopon kro na obese ama wa wo ba ja o how ni nyina mo ma Awurade na Awurade beye obeso tie yen obi hwe yen ose emedwuma na ma pa adwuma papa menye bi me ye adwuma no menye bi me CV ne goyi application na matwere ma ye den obeso ka se obi man so a wakopie no nyoma mu akoye den ewo Europe emu akoye den ewo America ho emu akoye den ewo Asia ho amano me se ja ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye Abraham akwantum wa mfa na ho kuno Bible say odi atutina na so nyame bre so ye onyame shira no Bible say na wo twe nyame kai wo amen bosome nyame kai wo amen enede nyame kai wo amen nyame ma ensi wuyi amen sapre wo a wo hwe me a wo ti me obi man so me ma wa che me ma wa ha me ma wa jo efri se sabre adia sababi okọ US na osabo wuremu wa Canada ne mpotem ne nyina eye midnight enti enne mechiachia mo enne obo wuremu ewo Dubai eni oma ne mpotem nyina eye mid morning na meka UK eye London ne Canada eye morning enano pay die na meka cho me se how wa man ne no krafta sem ne nyina home office train appointment de jani nyina mo ma Awurade na Awurade beye obi hwe me obi tie investment a wa ye odisika pudru ni nyina investment ni nyina esai obi adwuma no obi investment na millions of dollars obi akra nuama wakra ba ni nyina wakokra no pot no nyina edeka ebrew obi so agai ni sika bi akodi obi ho ni pakro no pese ho fa eto de ba ni tim se ono a onsori no nkoye ni pakro no bone boni duanku no anase moni tunku no efse ni pakro no edi nya me se nyame nsa mo hwe no eso bibia samano ma Awurade na kan kire Awurade se o jai ni nyina mu mo no Awurade na no Awurade no oso bie ni ho de ne ho ato no so a wa mama na nim agugu ase o se Awurade me jai ni nyina mu ma Awurade me jai ni nyina mu ma Awurade me jai me haw ni nyina mu ma Awurade me jai me haw ni nyina mu ma e de na me jo so se Awurade na wa je mu amana no Awurade no obey amen ni demba ko ni aye bia fo Nyankopon evise wa ye bida oguso a wo ye eneso so obeye amen na wo twi nsem ameno kano point a megina so nyina se Awurade on kai wo amen remember me O God say Awurade on kai wo evise say Awurade kai wa nioma bremo ye den no say nyame nya kai wa nioma nyina say mere de na sam ba ko say se otre ne nsa wo ni wo say akudi biara ebrase wo say ni din Emmanuel ne kire say ono Awurade ono hallelujah amen enti ka say Awurade na watching bosumi enede Awurade kai said your kai men so kai me man kai me juma no ma warisem no
kae me. Erade kae me. Erade ma topo ni mo. Erade ma topo ni mo. Erade kae me. Erade kae me. Yi me fi boni ni mo. Yi me fi boni ni mo. Erade kae me. Erade kae me. Ewo obi man so ho. Ewo obi man so ho. Obi kuro so. Obi kuro so. Kae me. Erade kae me. Me so mabusua na. Me so mabusua na. Obi man no so. Makobi obi man no so. Kae won. Erade kae won. Mana. Me mana. Ene mabusua na. Ene mabusua na. Omo wo man Ghana no. Omo wo man Ghana no. Erade kae won. Erade kae won. Enan pay na me no kasa se onyame enye ye penso nko an o kai nipa. Yes. Wedi ka kai nipa ne pi. Obu okro soma na o kai wa na o san soma na bofo se o mra ofie. Yes. Coronius onyame kai no. Wase o mobru hunu on pai bo afro basoro wase adoye a wo ye papa ye ni nyina obe hweye wa homa chi sori a wo Johnson pa first ezemre pa ye anajumo pa ye papa ye a wo ye ya mi asem usuye no ni nyina e fro soro Ekwasem wase afro soro na abeye nkaye e wo manim enti masoma apofo se obra ofie and obofo bi be wura mo amen obofo bi be bo obi wa waresem amen obi wa pomode na amen obi ani das wa san ade na ni das wo no so ade na sei obi ani das wo ye na dwuma sei obi ani das wo ye ne mba ne ba bi o hwe no ne ba na dwuma asai ne ba na efre ne nsa obi ani das wo pa no eye ne hyebre mu aboafo bia awrade yi ne ma no ne nowhere to be found. Oh, share no baby. Oh, Jesus. Oh, and I may a transem called Genesis chapter 8, verse 1. A most woman a day kind of Timothy Mubako, Yeti Yamiasem. Na Onyankopon kai Noah. Na a radin Yankopon kai Noah. And then Moaduma Nina. And the Moaduma Nina. And then Totebua Nina. And it taught him one Nina. Or Neno Adaka Numunina. Or Adaka Numunina. No Yankopon man from a boffa. Na Yankopon man from a boffa. Na insuna no brass. Na insuna no brass. Amen. And then dear na anunti me mrase ma. Oh Jesus. And no or say no what dear. Onyame kae no. Na nyame bom from a fasa. Oh yes. Na insio no ano brass. And ehum bi to nipa bi. Amen. And then from a bi bo nipa bi. Yes. And no and na your friends storms of life. Oh Jesus. Abrabomo asroche e bo nipa bi. Aso nyame kae wa asroche na e bo ni nyina ebeye din. Yes. Emra onyame kae no wa no. Wase asroche ni nyina ye din. Obi hwe yen yo, obi tie yen. Asroche e bo ne se ye pesa oba no be wo ba. Yem pesa won so nyama be ye ama. Kwasem. Nyama ye se eye na bibia bebo. Nyama ye se be ye pa na bibia bebo. Enya wo nko na no abrantie no edini nya san finhia poli aduasa nwotwe. O se na se duru me so pe. Se me so me kwakoto insio no mu na manyama yaresa na obi edimani kan according to John chapter 5 enaka se rade se okai Noah eman framano brase Noah ni ho Arade Noah ni ho me na me wo ho Arade kai me brenie Beso me brenie me Arade kai Arade bi wa no na bo pa Arade Arade
of Jesus Christ. Yankopon Shiraupi. Yes, Lord. Say anopay ubompae. Yakubu ngumane se onipatrini adesrea emuye deno. Eye ejuma bi. Enti na umpai bo ene wa desre deno. Oh Jesus. Enye ejuma bi mama. Amen. Ebra so say ye to dem ni nyina shewra desa. It's time to commit the day into the hand of God. Yes. Edano ena otu dem no shewra densa. Ene wedidi mu unumu oka kwani abedie mu baby obetu ka afa umma ukunu baby bi onam obi tra mu ebesoso efa flight baby bi onam obi tu ono akasa ne car obi kofa passenger car obi fro tro obi tu etu moto ebi tu prajia obi tu abobo ya enne obi fa bicycle ebi so nam anamokwan so enne ye de share densa say what kind Proverbs chapter 16 verse number 9 na si onipa koma ni na odwene na kwan ho na Awurade na osisi na namon osi onipa akoma na adwene na kwan ho na Awurade na osisi na namon enti nipa namon no nyame amfa wa namon no ansisi ya onyankopon no antoto steps na ede amane bebrewo wo bebrewo ede ohaw bebrewo ene Awurade anka ho my God. Kabi ba beto we jo o kokura o ton aye nto kwa o di awere ho ne bebe fie ka se Awurade Yesu ene dai o se o na otutu ya namo ene dai sha won sa o me di frene me fiba me ma me kunu me yire me juma yefo ene madofo anormal Awurade me do na namo sha won sa to anamo no sisi ye ene dai me so kai me ene wo moburu hu no adoye no esitie Awurade ya madoye e wo sika fam amoa fam amodem fam kai me ene dai wo Yesu demo pray for the day
the name of Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Amen. Say wo bompai. Yes. A brasso say your bompai say any evil agenda. Oh Jesus. Obonefo ne hyehyɛ ye. My God, my God. Ye ka obonefo na to da nya wadwene say mame watawo. Ana say papa wata. Na emmom nipa efiefo be na tamfo bro no so adwuma mu ho baby bia company no wo no adwuma na wabie no o de tie Sam David nyom no eye Psalm 41 from verse 5 verse 6 verse 7 tie na yemfa mo pai so obonefo no hihye ye bia na de tie wo papomode wa adwuma e no bi pai a obon nyina se opese wuwu opese obre ye kwa opese adwuma no guo opese ware no guo opese o man say opese ministry ni say ye tie de oka matamfo kasa me ho bone se da ben na obewuo na ne din ayera na se oba behwe me a oka torosem na komata sensem hunu fa ofredi kobo dawro wona wo time men nyina tutu me ho asu osusu me ho bone kase abusude akuta no na afi oda hoyi onsori bio hwede nipa bi kan yes pasofo we nye mame watawo we nye wafa watawo na emome ye de be nipa we nye saman verse 9 say madam for pampa mede me ho meto ne so odi maduane bie no wa ma ne 19 so atia me pasofo ene de ekoso ewie ye berimu pa ne se nipa boa won no ene sorry tia my God ene nipa pinsa si form ene ministry ahodo ebusua nyuma bebede ku eye nipa bi edi ne wure hye ni mu a ode ne investment or ye share ne nsa ono na waye de waman sense form verse 9 senti mu biom o se madam for pampo mede me ho meto ne so no a odi maduane bi no wa man 19 so atia me kasa urade yesu me gira Proverbs chapter 26 so me gira Proverbs chapter 26 so verse 27 tu amana no o se di o tu amana no to na amana mu do mu ne boba bi se emra me so no akono so urade pay mrei no fo no hihye emo adane won so the evil agenda I break out. I'm a Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. And that day,
Obonifo ni gire tuo ni won hyehyeye Yes, ne Lord. da ye boni bi a waso My God. the Yesu din twam Amen. na ye bona dane Amen. break out and we roll back in the name of Jesus. And I can say na day And that day, me friendshira me friendship, me fra dance me fra dance, me fra hoto me fra hoto, Erade kai me Erade kai me, Erade yamadom Erade yamadom, Erade yamadoye Erade yamatoye, Erade mobruhunu ade Erade yamobruhunu ade. Yesu demo Ewo Yesu demo. me gyina fidi kɛse so bɔ mpae ma obi bi a wohwɛ yi a wuti a Oh, woyɛ adeɛ Jesus. ɛnɛ anɔpa yi gye wayaresa Amen. gye wayaresa Amen. obi bi a wohwɛ yi a wutie yɛn a ɛnɛ w'adwuma eguo w'awari eguo oma ɛsɛyɛ Yes. Awurade mfa ne nsa nka wɔn Amen. Awurade mfa ne nsa nka wɔn Amen. Awurade mfa ne nsa nka wadeɛ no Amen. adwuma no Amen. ɔma no Amen. sikasɛm no Amen. obi a wohwɛ yi a wotie yɛ anɔpa Oh, yi Jesus. wotɔn a yɛntɔ Amen. Ɛnɛ obi sɛ adwuma ma ɔkora me nkɔ bio Yes. ɛfiri sɛ metɔ fuel metɔ gas gu me kaa mu na mede kɔ a ɛyɛ me kaa Yes. ɛnɛ de mefra atɔfoɔ ma wo Amen. ɛnɛ mefra atɔfoɔ ma wo Amen. obi ayɛ adwuma biribi atia wɔ Oh, adwuma Jesus. twa ahodoɔ mu amanfoɔ de suman akɔhyehyɛ hɔ ɛde twe amanfoɔ customers Yes. mebɔ mpaeɛ sɛ saa adeɛ ne ɛbɔ tia ɔno ɛnsɛe wɔ Yesu Amen. mede akwantufoɔ hyɛ Awurade nsa Amen. apɛmfoɔ mede mu dɔ so kɔ wɔ Yesu mogya Amen. mede adrɔfafoɔ hyɛ Awurade nsa Amen. mo moyɛ aban adwuma mo adifire ne mo fiba Yes, moyɛ Lord. ankorankora adwuma My God. nyame nkae mo Amen. nyɛ mo adɔyɛ Amen. Yesu de mo Amen. wo a w'ani da so asan nɛ ɛnɛ Awurade a ɔtɔ mana no Jesus. Awurade ɔntɔ mana bi Amen. ɛnɛ obi hwɛ yɛn obi tie yɛn Oh, ɛnɛ de yaa Jesus. ɛnɛ nneɛma mu ayɛ den ɛnɛ Awurade ma wadanseɛ Amen. Awurade ma wadanseɛ Amen. bɔ mpae obi ntumi mmɔ mpae ayɛ sun deɛ ɔpepa aniwa mu ne su Oh, Jesus. ɛnɛ ɔwahu na Awurade ɔkae wɔ Amen. na wobɛdi ɛnɛ adanseɛ Amen. ɛnɛ mekyia abena ne kwabrafo Oh, nyinaa yes. mekyiakyia mo nyame nhyira wo Amen. na ɔnyɛ ɔkɛse sɛ ɔfolo sompa first service sabre mebie 34 no atom na nipa kakra bi ɔpɛ sɛ ɔfrɛ sɛ nyame nkae no ɔfrɛ a ɛyɛ a lowa o TV radio deɛ wotie bia lowa no wotie ho na ɛma yɛ feedback a mayi wafrɛ mu ɛyɛ ahyɛ no nso deɛ ɔpɛ sɛ wogya mu sɛ Awurade nkae wo no wobɔ wo din ɛnkɔ ntɛntɛn na ɛne berɛ aba nɔma no nie maame nkɔ MCR nɔma no yɛ 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89. maame mfɔfrɛfo a odi kae Praise God. 53. praise God Hello. once utie wo ho ɛba saa na ɔma yɛ feedback lowa wo radio no Praise God. maka kyerɛ mo sɛ mofrɛ a monlowa mo radio no anaa momfiri ho na ama yɛ feedback praise God Hallelujah. odi ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na wo sɛ Awurade nkae wo Kasa free doduako. Awurade nkae me ne me mma. Ko Yesu din mu. Awurade wafra de duako ɔse kae no na ɛnɛ dɛn kae no na wotwe ɔne ne mma wɔ Yesu dɛm amen praise God Hallelujah. kɛnti ka obɛma wo ne so kakra odi ne baabi a ɔkasa firi na deɛ na Awurade nkae wo Mpacho me din de kwa me kasa fi kwa da so me sem paibo wo mabrabo. Awurade wakoa kwada so estate wakoa kwa me sɛ Awurade kae no ɛwɔ na brabom hyɛbere mu ma na dance na wɔtwe ɛnɛ dɛn amen Amen. praise God Hallelujah. ɔba pa odi ne baabi a ɔkasa firi na deɛ na Awurade nkae wo Florence. Nani o, nani hami. Florence kasa firi he Huh? o kasa firi he Sete. Awurade wafra Florence Awurade kae no Amen. Awurade n'ani Awurade ma ani yade ne nto nyina wɔ Yesu dɛm amen Amen. praise God Hallelujah. odi ne baabi a ɔkasa firi deɛ na Awurade nkae wa no pɛi Mpacho me de poma, me kasa firi techiman.
Techima. Me says everybody so one kind meaning you couldn't mammy couldn't consume rather kind. Erade poma techima. Erade kain on in the croon. Erade more dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so. The pastor, we can free Liverpool, a primitive for UK. UK. Na pomo de we see kasem. Ene award the 7 me kata asem mi jama urade na wotubi. Erade wakwa adokofo eye UK Liverpool or say na pomodin na adwumasem na waresem na sikasem o jama ewo London o Erade kai no e mana dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby a okasefe na die na ojamu ma Erade anopai. Papa ye fema antiefia mi jama pomodin ne me ma ne me ko ne me ma Erade kai na ka me ba ne so ne nkrata asem e ba na wo Holland you Papa we yan nkrata. Erade wa fana wase ne ma. Yes. Na adwumasem na pomodin nkaka ne ba wo Holland ne nkrata sem. Erade oja ni nyina mu ma wo Erade. Erade kai no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okase free na de na ojamu ma Erade so nkai o. Papa Mpasha friend me oba pa boat man ka se free asokore ma. De na ojamu ma Erade mame. Mi jame ma ani mabushia nyina ma Erade. Erade nkasa ya brabo. Erade wa fra asokore ma mpon. Ose onene ma. Brabo no washe bra Erade ose kai wo. Oja ni nyina mu ma Erade. Erade yema won. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Hello. Ojira so papa ma one so kakra odini baby okase free o. An ka be ando atre fe no kwame. Eja kwame yeti o. Ya na pomo je me Urade. Erade wa kwame adoato. Ose Erade ojai na pomode ma Erade se Erade kai no Erade ya san to so o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mama obama one so kakra odini baby okase free na dia na ojamu ma Erade so nkai o. Efrem Amina na metina ya myaka Efrem Amina mkasafiri ya mwase metina ya jamu na mseme ni ambaye. Amen na ya mwase uti ya o ya nyame ya de sa 2 minutes and 2 3 no so uti ya de ntu nyina. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia na ojamu ma Erade anopai. Ipati frame na na se wa mi ka se free south interest. Papa mi jama pomodin ene adwuma ene ma wari edian mi Erade. Erade na sewa Erade kai no na adwumasem na pomode na ware Erade kai no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ma one so na ujira so mame. Okay. Me so ujira so na kasa mame. Nasi metina ya Efrem Amina mkasafiri ya mwase metina ya jamu na ni ambaye. Erade amenati ya de Erade Yesu moja paifa ho de man ensa wo ya de wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini be Efrem mame boat mame kasafiri tinase. Misre ye fundi mame ba Cecilia. Erade mame boatma baby bia ne bawo bia ose ohia yefode Erade kai no say no kai Sarah Elizabeth no Erade fa ban to ban yem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. So for Odini baby okase free na dia na ojamu ma Erade. Pacho midindi mame sami kasafiri achumako bia. Mame Me hunam yem ya ena me masusu me siram pa body momo. Erade wa fra Esther ose ne yade ne honyam ye ne ya Erade ya de sam to so o ma no so Erade kai won anobai o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello, Papa Sida. For Christ odini baby okase free. Me de bi nkasa free sandas. Man be there Papa na mi jam na za so mko ya shawunsa.
Ene medwuma na yale. Awurade wa France oja ne ma exams no ehye wo awurade nsa se kai wo ene ne ma o dance o Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase fru na die na oja mu ma awurade se awurade kai wo. Pancho me dimaka san kata se techima me jamu po me din na me bana me chuma ma awurade. Awurade techima wa funa wase na pomoden ne ma awurade kai won ne ma dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kenti kan odeni baby okase fru na die na ojamu ma awurade se on kai o. But you frame Mr. Paul me free man pontin. Mr. Ayi Mayansa ena free me ba ni PPS na wari a obeware o court e wo UK. Intini sen nyina so animal. Awurade wa kwa Paul or say na pomoden Yesu man tam piam na ode sa ye yarewa ne baso krata sem o ye e wo UK Awurade kai no na mana adanse nya menhira opi ye besra se ye mre nti ye ntime mfa call no bia biom e wo eyi na ye sign out pe na ye kwakofa kase bona brewa no mess na ofre ya no ofra ye no ebebo mpae na waje mu ama awurade na ma ba kwa obetima frɛ aka ho eye 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 90 80 iti numbers ne mi nsani nyina ofra Osa ebekaye obisa fe na wotie na mabako so eye 0557 0557 000 964 967 no man mitimu biom 0557 000 967 no metwa to ye 0553 53 89 no mesde me nsani nyina ofra onsa bekaye sani outer na me kai wo say eye nyame ya domobi ya mo frem person bo ya wada bia ena me ye canceling sa so na fie da bi ope ba akobom paya eya no pampai bo efra no pa 9 10 hoko na jana so na me cancel mega watch night be baso eye next month on the 5th that can change your story forever. Sabo sumi jui onyankopon no insia ne shewrade sa afino mo bayo na eye mega watch night no be ye den ya me shira so mpa first service eye efriduada ekosi fiada same time eye 5 to 6 ya me shira so ebeya na dra empire me peja o phone no ade bia o peja me de dosu ko wo Yesu mo jam me fra adanse good de wa peja de wasom no so wo Yesu demo. Amen. MCR take over yankofa no nsia kase bono emmereo. Have a good day. Bye bye.